Numeri tia dionu mienu. Na Israel for no tu kwache nsraban wo Moab mpapre so Jordan fa eben Jericho eja. Na sipo Balak hunu dia Israel ye amorifo no nyina. Na Moab suro oman no pi efrise na wodoso na ehu kan Moab Israel for no nti. Na Moab ka kire Midian penifo se afei edomu yibedi ye ho ade nyina sede nantwie di asase so yura no. Nso bre no mu na sipo Balak ne Moab hene. Na osoma abofo ko be oba Balaam nchen wo Petra eda subontene no ano. Ne manfo asase so se wonko hia no se hwe oman bi firi Misrim aba na hwe wabekata asase ani na wonara na ogumanimu yi na afi bra bedome oman no mame efiri se woye den sene me se bia metumi maku won na mapam won afiri asase so ana na minim se de wushira no washira no na de wodome no wadome no. Na Moab mpani ni Midian mpani no sim koi. Na nkomhye akatua no kura wonsem. Na okọ Balaam nchen ko bo Balak kase no kire no. No ka kire won se montra ha na dwi na memebua mo bi. Sede Erade bekasa akyere me no. Na Moab asafo hene no ne Balaam tena ho. Na Onyankopon ba Balaam nchen beka se merima be na woni won ho yi. Na Balaam ka kire Onyankopon se Moab hene sipo Balak na osuma ma wo ba me nchen beka se hwe omay ofri Misrim bae no abekata asase ani afi bra bedome won ma me se bi ametumi ni won akon na mapam won ana. Na Onyankopon ka kire Balaam se eni won ko enkodome omay no na woshira won. Na Balaam sorry anopa na o ka kire Balak asafo hene no se monko masase so na Erade ampre ama me kwan se me ne monko. Na Moab asafo hene no sorry ba Balak nchen beka se Balaam ampre se woni ye beba. Na Balak sane soma atitra a wodoso na wanim ye nyam sene won na wokọ Balaam nchen koka kire no se Sesi po Balak sie nie afei de mabiribi nsi wo me nchen bakwan na mehwe wani monyam pi na bibiara wo beka kire me no meyo enti brahara na bedumi wo mayima me. Na Balaam buase Balak nkoa no se Balak de ne fie dwete ne sika ma me mpo a merentumi mimu Awurade me Nyankopɔn asɛm so menkoyo bribi ketwa ana kɛse na afei mo nso montra ha na dwi na menhunu de Awurade besan aka kyerɛ me. Na Onyankopɔn ba Balaam nkyɛn anadwo bɛka kyerɛ no se Sehia na merima yi behia wo a sorry na eni wonko nenso asɛm a meka ma kyerɛ wo no nko ne disuo. Na Balaam sorry anopa hyehyɛ na funumu na one Moab atitire no sim koi. Na ori kro no Onyankopɔn bu fui na Awurade bɔfo begina okwan no so sɛ obesi no kwan. Nso na ɔte na funumu so na ne mmɔfra baanu ne no nenam. Na funumu no hunu Awurade bɔfo no sɛ ogina okwan mu kurankranta a watwe wɔ ne nsam. Na funumu no mane firi kwan no so kɔfa awuram. Na Balaam hye afunumu no se oredane no aba okwan mu. Ana Awurade bɔfo no kogina nturo ntam na monkro kwan mu a ofasuo wɔ ha ne ha. Na afunumu no hunu Awurade bɔfo no ɔde ne ho mia ofasuo no na ɔka Balaam na mia ofasuo no na ɔkɔ so hwe no ara. Na Awurade bɔfo no hwe kɔ animu kogina de ɛhɔ yɛ hihia okwan ni hɔ a obedane akɔ nifa ana benkum. Na funumu no hunu Awurade bɔfo no obutu fam Balaam ase. Na Balaam bufui na ɔde ababɔ afunumu no ana Awurade bue afunumu no ano. Ɔka kyerɛ Balaam sɛ ɛdeɛ na maayɛ wo na wabɔ me mprɛnsɛn. Na Balaam ka kyerɛ afunumu no sɛ wabro me ho ntra sɛ me kurankranta anka sɛ maku. Na funumu no ka kyerɛ Balaam sɛ ɛnyɛ wa afunumu ne me a watena me so ara adi abesi nnadei maayɛ wo sɛ pen. Na ɔse Dabi. Ana Awurade bue Balaam ani na ohunu Awurade bɔfo no sɛ ogina okwan mu kura nkranta a watwe wɔ ne nsam. Na ɔkoto de n'anim butu fam tim. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ no sɛ Ade nti na wo bɔ wɔ funumu no mprensa yi.
hwɛ maba sɛ merebɛsi wo kwan ɛfiri sɛ wo kwan no ntene wɔ m'anim na afunumu no hunu me na ɔmane firi m'anim prɛnsa yi sɛ wɔamane amfiri m'anim a anka sɛ makum wo dada na ɔno deɛ magye no nkwa. Na Biliam ka kyerɛ Awurade bɔfoɔ no sɛ, mayɛ bɔne na menim sɛ wo na wogyina ɔkwan mu rehyia me na afei sɛ ɛyɛ bɔne w'ani so deɛ a mɛsan m'akyi. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ Biliam sɛ, ɛne mmarima no nkɔ na asɛm a mɛka makyerɛ wo no nko n'aka. Na Biliam ne Balak atitire no sim kɔe. Na Balak tee sɛ Biliam reba no, ofiri kɔhyiaa no Moab kura a ɛda Anon a ɛyɛ ɛhyeɛ no soɔ no mu. Wɔn hyenoa hɔ pɛɛ. Na Balak ka kyerɛ Biliam sɛ, ɛnyɛ soma na mesomae sɛ ɔmɛhyia wo mmra. Adɛn nti na woama me nkyɛn? Ampa sɛ merentumi menhyɛ wo animuonyam. Na Biliam ka kyerɛ Balak sɛ, hwɛ afei maba wo nkyɛn mɛtumi maka asɛm bi anaa asɛm a Onyankopɔn de hyɛ m'anum no ɛno na mɛka. Na Biliam ne Balak kɔe. Na woduru Kiriat Husot. Na Balak de anantwie ne nnwan bɔ afɔdeɛ ma wɔde kɔmaa Biliam atitire a wɔne no wɔ hɔ no. Adeɛ kyeeɛ no, Balak fa Biliam na ɔde no foro kɔɔ Baal sɔnsɔnmmea so na ofiri hɔ hunu ɔman no ano.